Never be so. Said the Nanam Kunti Fossian, Sebricum, Adaroma, one out there. Adaroma,
there. Someone was kind of some of you. Thereby, was a church to win. The Mamma, dear, what is to win now? You 7 there, a back, a good fire. It was so such a Sabi, the station, and was it. I don't know what good enough to watch one. We didn't take him, put to the paper of Mao, and said, you know, from the side. Yeah, that was. I said, one of us was done. They don't want to go on the kitchen. Madame the group, Brekum here. Woman sing now is a bit of Santiago Corey. Nina, Adaroma, one eye, the brass a bit. Oko Sabi, Jama is a year. Now a poem or Oko be said operated amount, what your amount. Sabre, as operator and I to go, what an I ask for anything. Nina Bar, any more per year. Adaroma, as operating, I do put on a bottom and it's 1 penny per month. And I said, one per year, Nepa, any among Gradia will be kind. Shady a war, any Amiahini. Send by me and son will do Mawa Dharma, because someone got some more. Now, Omoma, Ominated, be about one before man here. Woman, a question is Brekum. Dharma, Mangradia will be kind the idea, who threw a shady a war by, and I'm Yahin and Nehima. Then what she, let's just say, I'm Yahin no Yaba. Enti emema ni free mu no amia yin na be dane ne ho sabe wo hene san ye wo hema se mema mpaboa se ba mpaboa ena no di tis e ho sabe wo di fe wo ma edu ba bi no se da bi amankrade wo ba sabe mi nua na ne ba enti ne mpama no hwe so da chi maje asan bi aba di si eno ne ma ama no e be ni abi di ye adaroma ena o mo twe ho ma so na ni na ko ba e no ade se mo ma ntia na e bi bi akonya ne beto bia no mu kwa ho ko video 1947 Adaroma wa na otina aka asem na etwa breko say pribia wo mo mo tisu no ma no do be free mu bia no say esa ba de she no 1947 wa na aka asem na eno achi na ma no ntia se sai ma so na mi ya wo re so o msa de court e ma sunwa wa no asem a o de ko ye ene ma bi bi ba ye wo mo ntia se sa de ko sabi Supreme Court ba no asem nti Supreme Court say buai sabi kraso for ano asemunti wo mo an say edi dem ya sokore de brekum de wo mu nchi asokore wa na ni na wo ye ya wo ma sabi ajudo e ma oni pa ma wo kota wo ebe wo ma wo John c'est ça veut dire on va essayer au moins somebody on sait beaucoup de danser pendant ce qu'on on sait c'est le courant la média dans le tirer dans le ça on John c'est ça veut dire on va essayer dans c'est on va le coup parce que c'est quand on fait soir il pas quoi ça on ça te dit pas quoi ça on moi on courant na pas on du courant on doit quoi ça on donc il tu bien le haut ça te rien de dire on doit ça bien c'est ça le on doit quoi ça no bien le muso le coup ça te rien de dire on doit ça c'est ça le tiers on va moi où tu veux aller bien l'homme bien soit le coup mais ça na se wo le ko dro se de ma de wo mi ye e ti na hono sa no me so sa de si bien c'est ça la réunion mo la sabi wo sabi mo de sabi bi ti no mo se mu mo na mo ti sabi bi o bi aba kama su jaba da na ina na dia de ana sabi o mo ma so na dia de c'est ça on a on a monsieur moi on a beaucoup de gens de Rousui c'est ça oui bien on quand c'est là dans le quand on se dit nous c'est du mieux
tí mo ní fún mi yẹn wà á ẹ̀bùrú. Sàmì ahẹ́dẹ̀ sẹ́dẹ̀ ní ẹ̀dẹ̀ lẹ́sọ̀ wọn tó kyẹ̀ n'asẹ́mi yẹ́wura òní sunsun wọn ẹ̀hyẹ́ de sa no wọ́n yẹ kọ́ ní nìyẹn. Sọ̀rọ̀ náà na wọ́n hyẹ́ sẹ́mi wọ́n yí mu ọ̀n nso wọ́n di emu ma wọ́n da ọbẹ̀ kọ́ so kọ́ akọ̀dé no a yọ̀m yọ̀m tí sẹ́mi ọ̀pọ̀ yẹn tọ́ adi si ẹsẹ̀ mi ẹ̀pere baako pẹ̀ na ẹ̀yà yọ̀m sẹ́dẹ̀ wọ́n tẹ̀ n'akyire sẹ́mi ẹ̀ba na wọ́n ẹ̀yà mo ti ha mo rìhẹ́ kyerɛ wọ́ pẹ̀lú mo rìhẹ́ mo ti ha lọ́yẹ̀ sẹ́mi akonnwa tọ́ deɛ wotɛ n'akyire sɛ wọ́n ẹ̀yà na ne kyɛ sɛ wọ́n ahine ɛtwa sẹ́mi ẹ̀ba na deɛ n'aba na wɔn di no ɛba deɛ wọ́n kɔtɛ akyire no wọ́n gya yi na wọ́n sẹ́mi wúwo àwọn baako wọ́n tɛ n'akyi. Sɛ deɛ ɔnya no a wɔn nyinaa obi ayɛ wɔn asɛm ka no ɛno na ewura ɛnɛ ɔgya yɛn anim ha yi ɔno na sɛbi na ɛna ɔmo di a ebi tumi ne bɛhyɛ ne nsa sɛ ɔmo ne nyinaa baako na waso no sɔmpa wɔn nyinaa wɔn ka kaka bɔm sadeɛ baako na wɔn ta n'akyi yɔm sɛ wɔn obi daadaa mo a wɔn na nuku ne hyɛ ne nsa ɛna na wɔn tumi ne ne nso na bɛkɔ ne sɛbi ɔno ne kum hene to obiara mo nyinaa mo gyina nyamuru ano no wɔn na nuku ne hyɛ ne nsa ansa na wɔn wɔ kɔ nti wɔn akɔ mu wɔn mu bibia no nuku hene ɛna yɛyɛ yɔm yɔm sɛ bɛnta wo ba ti ha nana wo ba yɛ ha ɔsɛ yɛbɛ ka yɛ sɛ ɔkò nɛ ɛyira yi na nam sɛ ɔpɛ so na yɛ kyerɛ yɛ ti ɔbaa yɛ na asa ba yɔm ɔsɛ wo ba yi wɔn na wɔn kɔ duro a ɛnya ayɛ wɔn nya ayɛ ɛdɛ sɛ asantuma no bɛsɛ wɔn saa na yɛ asɔ na wɔn animuonyam ɔsɛ ɛma no deɛ bibi ti na ɛdɛm a wɔn mo ɔsɛ sɛ mu ɔdi mu adeɛ deɛ na yɛ sɛ ɔpɛ so ama na yɛ sɛ ɔpɛ kama saa mo mpɛgya no na sɛ sunsun ewura ɛdɛm ama no ɛso yɔm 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 sɛ afa ɛma no bɛ di bi bɔ ase bɛ di yɛrɛ bɛ da di nyinaa na ɛna ɔba bɛ sum ha sɛbi waa maame a oyi woyi ne maame ne de kunya no wɔsi dɛbi zatɔ deɛ bɛyɛ koto adi ase emu ɛna wɔn maa so ba yɛ ba yɛ so sɛbi ɔpɛnsuo a ɔte hyɛ na de no ɔsan ba sɛ mo kodi dan sɛ sɛ aha na ɔda kunya no to yɛ adi ase foɔ ɔmo ni ɛna na sɛbi nam so a nɛ ba yɛ a mo sɛbi mo de kunya no wɔn asɔ bɛyɛ nyinaa no ɛtwa ti adi ase ɛna nɛ kunya no yɛrɛ ɛde sɛ wɔn nsa yɔm yɔm sɛ wɔn bɛ yi ɛbɛyɛ mɔnyimɔnyimɔnyi dɛbɔ koduro sàtẹ̀yìn ma tumi a wọ́n de sẹ́nà ẹ̀ṣẹ̀ wọ́n nsa bẹ̀ka busua ni bom bẹ̀ka kuro ni bom na mo pẹ̀lú kuro no na kuro ni ẹ̀dẹ̀ sima sàtẹ̀yìn. yọm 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 ne na sábà yẹn ní àwọn ọmọ kan ọ̀sẹ̀ sẹ́bi constitution jí sàtẹ̀yìn ní pẹ̀lú pẹ̀tù sẹ́ni kẹ̀sí àwọn ọ̀gá nàbọ̀ máa gbà wọ́n pẹ̀lú no sẹ́ wọ́n sọ àkyerẹ́ no náà ṣe sẹ́mu ṣe sẹ́mu nsu àkyerẹ́ no wọ́n kọ́ tó esi a ebi tó na ọdún sẹ́mi sàkyerẹ́ abọ́ tẹ̀rẹ̀ wọ́n dẹ̀ wọ́n tẹ̀lé ebi bia kakra ti na ọdún ẹ̀ṣẹ́ wọn nsa wọ́n dẹ̀ ẹni sẹ́mi rẹ̀kú yìí ẹ̀nyẹ́ sẹ́mi house no ẹ̀na ọmọ yẹ ẹ̀hẹ́rẹ́ ní house no ẹ̀yẹ sàkyerẹ́ náà wọ́n túmí ansa na wọ́n sì bí kyerẹ́ ní wie náà wọ́n túmí a ọba ẹ̀ bẹ̀ ká asantuma ho asantuma ká ho wie a ansa náà bọ̀ house ọdún nso ọ̀sẹ̀ èsì kyerẹ́ no
They say so no. Obe da wo tufu. Ono akasa chewo. Obe mo kasa ama. Na susu mo de ma wo no se mpa. Na nuru ni susu ni so wonsa. Ye buhye. No se mpa ta je na anim ye buhye na sa ni susu mo ma wo. No na kwan so a chere no. Se ma ne kwan so si no. Anoba. Ekibe na odi de ku na mo de man. Therefore, Asante Tosumiyo. On est là sur le média. Écoutez, vous sorry. Elle est château. Là, pas à faire la gâche. Tout le dit clairement, on va le charmer là où. Quand c'est Etia, le coup, pourquoi ça? Le homme est chez il est le blessé. À soir il ne voit pas. Là on sait tout ça. Le Yoruba va quand on dit c'est bien il y a trop. Le Yoruba quand on dit outil au bloc bon dans la santé. Et tout le monde on a une petite a hala tu bi mu je free. Hala bi a chu bi a ba so bi. O de ba. Ba ba le Yoruba ba kwan so we. And then you are you are so good be so sa. To who so sa say. But somewhere say the man for who na asman. E bi to siri wi a e go star. O to bi ka boss anyama de. E ko na ba o boss anyama de no 2 million no mo koma. And then you are so be e hu ni ho. Then they say e woman ni nansa say you heard that the show man no. E no be so sa. Say they dey put you e go so be ba no. Nansa bi e yama sa te ne. Ese be to we e dey put so sa be chat na. Abu etu de bi. Me yamo se bi e ko nyamo ba ho na ba e ba ma se bi yura. E te ko yi e de yura na wa ba o mo sa de se bi o be to bi enda. Yura so mu ni ma. O sha mo se. Ano chi ko men o de se bi ma gwa de mutu e so so de cho. But that's the bidder. And it's short. Channel, you tell me this on the side. Transform the side. Mr. Otumfo Tankesi kan Tankesi say. Me nana amoti maja breku twafo hene. Ohena wo bai metu na futupa mechire na chire pa. Se manye sa bituye uranta. Odisi obra. Mr. Ntam ka Otumfo Ntam se me nana kwa ku ban brentu a me to so mi no me na me breku ma don ten ne en fufuru ya wa bai ma se de ne se betu na futu papa na mama na pantre papa me wura se no ma we ma nya na me to Otumfo Ntam Otumfo Chairman, so Otumfo Tankesi, e kan Tankesi se. Me nana kusi aboa to so mienu. Ni fa hini brekum. Me dia kokodro no kre afutupa ne besom yewura wa basesie. Me wura so wa manya sade a ntontam. Mr. Otumfo Ntam, me can't take a say. Me, Nana Probia and Dunkum, doesn't be a come and go behind me.
sɛ nana yɛ ɔba yi mɛtu atufu pa makyerɛ no kwampa sɛ manyɛ saa metu atumfoɔ ntam. Otumfoɔ akyɛ me Nana Kofi nti yɛbɔ ɛtɔ so mmienu Rekum Kyidɔmhene mesrɛ Otumfoɔ ntam ka Otumfoɔ ntam kɛseɛ sɛ ɛyɛ yɛwura yɛ a waba yi mɛsom no sompa abɔ ne Kyidɔmpa sɛ manyɛ saa metumi wura ntam kɛseɛ. Otumfoɔ ahyɛn me mesrɛ Otumfoɔ ntam kɛseɛ ka ntam sɛ mene Benkumhene Rekum traditional area mesan yɛ acting president Nana kyerɛ yɛbɔ adatɛ ɔtɔ so mmienu sompa a yɛde som yɛ nananom wɔmbɛsom Asanteman ma Rekum bɛyɛ the pride of Western Ashanti ɛno yɛ san de abɛsom yɛwura yɛ a waba seesei ɛbɛma no futu pa ɛkasa akyerɛ ɔkasa pa sɛ mantumi anyɛ saa deɛ a ɛtumi wura ntam. Otumfoɔ sɛ ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ me nana ne amankoradi awu a ɔdi kan me nana ne kyerɛ di aboɔ me nananom na firi asɔkɔre kɔkyekyere Berekum man me nua panyin ne dansebrɛ dɔkta amankoradi awu a ɔtɔ so mmienu sompa a me nananom de som Asanteman ne me nua ɛna duru me ɔdɛɛfoɔ kyerɛ di aboɔ Asante a ɔtɔ so mmienu mebɛtoa so Otumfoɔ animonyam a ɔde ahyɛ me mabusua ne Berekum man sɛ wofrɛ me anɔpa awia anadwo dasuo mesɔe a mesɔe yɛ adeɛ
sɛ wofrɛ me na medam akyi kyerɛ wo a ɔtomfoɔ mato ntam kɛseɛ